na bi enti no me dey agya wo dey so akofo me anura me fa ho say ne ye adwuma no ye da bi ye no adwuma no so ye a de kire so a ne yatuka so anju so ho aha so I hear oh ka kuru we dey say we dey me deceive wo hwe ka na say eye me ana aha nti enra me kofa ho say me kwa kohwe na ma confirm say we kaya me catch say na information manya ne say omo ye omo ye concrete bi of fam na omo de omo metals bi esi na me kofa ne no ma yes aha no mo ka say omo 28 days or something omo fix it dinra nimre no na fa ho na say oh let me enjoy the traffic light small aha nti he said ya ne say na no Sadat share me bo ha Sadat Jerry ya no aka no ho anu aka no me go me masema den me wura mfi asem sei me na mozan me wura mfi asem sei ai poku transport ode no o ka che me say and it's true unim say within the weekend na me papa bi di nkomo pani bi pa na me di nkomo no ka che me say e ho de no na ye deliberate omo ye wie no ahyase no de na omo se cars ni bi wo ho a efri the free tech eba no unso no osane kakra oduru ho na se traffic light no so ni mu abepo na wo nti no na ye difficult so mbeforo enne ma omo ebi omo sheda sana papa kan so ye deliberate and asem way obekaya Sadat kan asem no na papa nso de to so say na ye say ase cars no duru ho a yes kasa kese no duro musania no duro no bugina e chi om na so mo safra enti wo mo no vim na om de ba na no anom de fro but then no cannot be an excuse say enu nti no e wo say e dey nipa wu e wo ho because say ye eniema yi a bi ne ye kan ring road ne ho ahwan outer in brofo akese akeka kruma no ene ye nka cars no kran kan finfi on kan fa ho o ka si do na afa ho a eduru ho a na ewura mafa eduru am no ga jansia na ewura mu de abefa airport run about o ko hia o ko Beni o ko hia o ko o ko Mali o ko Niger o ko Burkina eduru ho na emu ni tofem the tia ne say Lord no mo fa no asem we ya me pass me kan bi because na no kan but said the aya yen sesan ne de bia so ye beka Lord no mo fa na nkasa kra no e ka ho bi because ye kwan no said the tie no ofa load ene kwan no ahoden eye pa utimi de kɔ nti ye ho say Sadat wo be share bo ha o me kan she me mas ya so mo di wo fie ha o yasoma di wo fie ha papa na ba ku bi de yesi mi nya abotransa na me mo so 87.9 Kumasi enu say name won pa so afa tech campus o tech for eboma ba so pa ba wo di we de ntwen yesi so mo makwan so mo makwan ti mi nya ansa mba na makohwe nti o mo makwan de magyae no me nkan no asem me nkan yi why me nko kan yi na de ba ko nso me hu ye say ntwi from odi free bomb so ukone oba from tech sa police station ho na no ekonyina na esum wo ho ma hu say han bi apie ho ti anu say na ya na head the other videos no han bi apie ho a isem say ye yara na mo muri free tech police station about tech junction no so de esum nko a nti regional minister and say ho no e prefos the prefos na e ho no nti prefos o ye adwuma de ani won trem any other areas no say obi ka so full line de trem so free so full line urama ba je say bebia RCC ho kwan so nyina ne ade nyina sum say new road is kra sum nti no
sɛ biribi asi a momma no nyinaa yɛ nyinaa so yɛn benefit Akoma FM 87. ɛntua na meboa ɔne no kora aha nti ɛyɛ highway for my adeɛ ɛyɛ na mesi wei nkia moma ba so but sɛ ɛkɔyɛ adeɛ a obiara ntimi anyɛ na mo bɛyɛ a na afei yɛ bɔ ba so nti minister yɛ moma ba so for this nkokroma yɛ kan ama nkrɔfoɔ kora ka sɛ omunya wɔn kɔm begyae ɛnti yɛti kroma omunya wɔn kɔm begyae yɛbɛka nso so aka yɛbɛka mimi deɛ mimi asɛm deɛ mɛka anɔpɛ sɛ mebɛka baako bi so ɛdura manfo so a ɛna mpanimfoɔ so yɛka yɛ anom 87.